Asante TV, yasom mosompa. Adafo yɛbɛnyina ho atenasi bio eba Asante TV yɛndwumadi eso sɛdeɛ da munim no yɛn platform we die ɛyɛ amamrɛ ne amane ho adesua ahodo nko na yɛkyɛ ɛwɔ ha na ɛnɛ mepɛsɛ menne yahwɛfo nyinaa ɛkyɛ ensɛm anase edin mienu bi abɔsie na ansana no ade baako a mepɛsɛ yɛte aseɛ ɛyɛ sɛ akyɛdeɛ baako paa ɔdomankoma ɛde kyɛ nipa a ano ɔhye na etime boa ma nipakuo bi atumpɔn ɛyɛ kasa enti sɛ wode wani bɛto fom a wobɛhu sɛ aman ahodo a ɔmo ni ɔmo kasa ho agoro bia no ɔmo ɛtumpɔn paa na oba Ghana ha yɛwɔ kasa ahodo bebrebe nanso kasa baako a metimi akasɛ agidin na agye ne ho mena na agye ntre ha ɛwɔ Ghana mamu ade ɛyɛ Asante twi kasa ɛyɛ kasa baako a ɛde yie pa ya ɔdomankoma ɛde akyɛ ɔmanwe sɛ yɛkorakora ne ya ebetimi ayɛ enhyira ɛde amaye na sɛdeɛ ɔdomankoma de kasa kyɛɛ no yɛwɔ edin yɛwɔ kasakoa yɛwɔ bɛ yɛwɔ nyansasɛm ka ya emu bia amfa ne pɛso ama pen saa de medical bobosu nyinaa no ejina abrabom suahunu bi so ene ye nananom ahyehyɛ ede amaye enti krobia din ɛwɔ nabɔseɛ ebebia ɛwɔ nabɔseɛ yɛwɔ ensemfua ahoro bebro hɔ a nabɔseɛ ɛwɔ hɔ enti ɛyɛmenu mienu ya sɛdeɛ sɛ bribia yɛbɛbɛn empanimfoɔ na yɛtimi no ma dosukɔ ne ehu saa nsɛm ahoro bi abɔseɛ nam yehu sɛ yɛkasa no ɛde na ɛno nso betimi abɔ yɛn ho ban sɛ ne ɛbɛyɛ a yɛn nane da ne yɛkasa nani ɛma emu ɛnyɛ ha midin ɛde ɔbrempɔn nana kwadwo dankwa na ɛnɛ ɛdeɛ mepɛsɛ me ne mahwɛfoɔ ɛkyɛ nsɛmfua mienu ana edin mienu a ɛne ahenie ɛwɔ ayɔnkofa paa no nabɔseɛ nsɛmfua ne mienu ɛyɛ nsɛmfua bɛyɛ ɛyɛ edin ɔhene ɛna ɔdehyeɛ ɛno ɛna mepɛsɛ me ne mahwɛfoɔ nyinaa ɛkyɛ na yɛhunu tebea kora yɛ nananom gyina so a ɛma yɛnya edin ɔhene deɛ na si ya ɛma yɛnya edin ɔdehyeɛ na mpaninsɛm ne atetesɛm ɛkyerɛ sɛ kane tete no nkuro ahodo ɛwɔ nyinaa no wobɛkɔmu paa no wobɛhu sɛ abɔfoɔ ɛna ɛkyekyere yɛnkuro no ahodo bebrebe na deɛ na abɔfoɔ no ɛyɛ nie sɛ omu firi omu krom anase omu atenaye ewura kwaye mu kwa akyiri na omu kɔye ha esan so omutimi kwa akyiri pɛnti no odu ba bia na wabɔ sesen ne kyerɛ sɛ wasi dan kuma bia ɛhɔ enya ne fie de nanso otumi tena hɔ eye bibibia sɛ de wɔyɛ no wɔ fie no eti ɔbɔ sesen sa na wayɛ ha no wakum mmoa bebrebe no wɔ hɔ emre bi du a na sɛ mmoa ne dɔɔso a na ɔde wɔn aba krom aba abeton na esan sɛ kane no na ayemye ene atirimoden eni ye nanano asetiremu ameka ne sɛ kane tete no na ayemye wɔ hɔ paa na atirimoden enka wɔn asetena ho ne santi sɛ bɔfo bi ewura kwaye mu na ohu sɛ enmoa ɛwɔ hɔ ya otumi ɛyɛ ha enye bia na onye peseminkum nyenti otonsa frɛ ne yonko bɔfo na ɔno nso aba abeka ne ho na sɛ ne yonko bɔfo ne ba na de odi kan no ama no asase baabi a onye ne ha no enkoka na ɔno nso abɔ ne sesen enti ɔmo tonsa frɛ abɔfo ahodo mo bɔ sesen ahoro bebrebe no na ɛhɔ ɛda ne kuro na we na ɛkɔba sɛ mmerɛ bi abɔfo mienu ɔmo ba akyire na ɔmo opre anase ɔmo kɔ asase ho ɛnumu ɛna baako ɛkyerɛ sɛ dabi ma yɛnko yɛntwɛn deɛ ɔde ne hyeɛ na ɔba wabɛkyerɛ yɛka sɛ obi de bibi a twi kasa na asɛn sɛ bibi yɛ ne dea eti bɔfo ne se yɛntwɛn deɛ ɔde ne hyeɛ kyerɛ sɛ deɛ ɛhyeɛ no yɛ ne dea ɔba wabɛkyerɛ masomdwe aba wei ɛna bɔfo odi kan kɔtena hɔ na ɔbae eti ɔmode ɔmoma nso twene kɔtoo n'anim no ɛhɔ ɛna ɔkyerɛ sɛ bɔfo ya manu mekyerɛ wo sɛ yɛ ha efiri saa asase adon ha ekopem ha mensa nso no onso fa firi ha na kɔ ha
enti obɛkyerɛ no afei asomdwe bae ɛno ɛna abɔfo no baako kaa sɛ meka sɛ yɛntwɛn deɛ ɔde ne hyeɛ na ɔba abɛkyerɛ ɛno ɛna ma yɛnya edin ɔdehyeɛ yɛntwi kasɛm yɛka sɛ ɔdehyeɛ a ɔno ɛne obi a asase ahodoɔ bi nyinaa ano ɛyɛ ne dea asase ahodoɔ bi ɔwɔ so tumi na ɛyɛ ne dea na onim baabi a ne hyeɛ ɛkɔkɔka eti sɛ ɛba asanteman mu ha baabi bia asanteman nsase ɛkɔka nyinaa no deɛ ɔde saa hyeɛ no ɛne yɛ nana otumfoɔ ose tutu yɛ ɔtɔsumi nana sɛ santehene bia yɛbɔ omudi a na yama yɛmu so enti baabi bia asante asase ɛkɔka bia no deɛ ɔde saa hyeɛ no ɛyɛ santeman ewura saa na ukrom ɛteɛ enti ukomi krom kokofuse a ubon sɛ baabi a kokofu nsase kɔka nyinaa no deɛ ɔde hyeɛ no ɛyɛ kokofu manhene okɔ sebede a deɛ sebede nsase ano kɔka bia no deɛ ɔde hyeɛ no ɛyɛ sebede ɛhene saa ana ɛteɛ enti ɔde hyeɛ ɛyɛ obi a asase bi nyinaa no ɛyɛ ne dia na ɔde saa asase no anase ɛhyeɛ no ɛyɛ ne dia nti ɔyɛ ɔde hyeɛ na sɛ ahenie anase akonya tɔ a ɛyɛ ɔde hyeɛ ɛna yɛde no ɛtena akonya so enti yɛyɛ ade hyeɛ no yɛmmɔ yɛ bra yie yɛntoto yɛ nneɛma nyinaa kama ɛfiri sɛ akonya betumi atɔ na wode hyeɛ no woyɛ ɔde hyeɛ deɛ nanso wabrabɔ no osuba bi nti no na akonya no amɛyɛ wo dea na sɛ akonya tɔ a nipa a yɛde ma no ɛma ɔtena so ne frɛ sɛ ɔhene na ɛyɛda yɛnya edin so ɔhene kane tete abakɔsɛm ɛkyerɛ sɛ saa ɔno ɔmoyɛ adehye a yɛde ɔmokɔtena nkuro ahodoɔ so ɛbɔ akyikyiri nkuro no emu baako na ne suban ne sɛ ne ho ɛhene n'ani ɛden baabi a ɛnse sɛ yɛwura anasɛ ɛden sɛ obi bɛwura no wɔwura hɔ baabi a ɛden sɛ ɛmmoa bɛtumi afira ba no wɔwura no akɔtwe aba enti ne suban a ɔyɛ otimi wura no n'ani ɛden a otimi de pere nneɛma n'ani ɛden a otimi de bɔ ne man ɛne ne nkorɔfo ho ban no ɛna baako ɛka sɛ abrante we de ɔhene o pani we de ɔhene o kyerɛ sɛ ɔyɛ obi a deɛ di kan ɛba sɛ yɛmmɔ ne nkorɔfo a no mo ɛte ho ban a deɛ sɛ sɛ ɔyɛ bia no ɔbɛyɛ ɛde abɔ ho ban sɛ okɔka na ɔmfa wo ho ni ɔte sɛ nsanso no okɔka na ɔmfa wo ho enni sɛ sɛ yɛwura baabi na yɛbere mogya ni ekɔpɛ yie yɛbrɛ nkorɔfo nso a saa nipa korɔ na no ne subanti no otumi ewura ekɔpɛ yie die ba ɛno mu ɛna ɔmo bɔ ne mmara ne sɛ we deɛ ɔhene enti ɔhene no ɛna ɛma yɛnya edin ɔhene enei esane baabi a ewiase anyini akoduro nti no enye kitikiti ɛne ntɔkwa ɛne yɛde kyerɛ sɛ obi ɛhene na mmom sɛ obehu ne krom amamrɛ sɛ obesua enwoma sɛ n'adwene mu bebie na fei ɔnam ne nwoma sua ne nimdeɛ ne baabi a n'adwene mu bia abie ne kɔka no ɔnam so de bɛpɛ bambɔ ama ne nkɔɔfoɔ anaasɛ ɔnam so bɛpɛ bambɔ anaasɛ yiedie ama ne nkɔɔfoɔ saa esu ne bi ɛba omu a yɛtumi hu sɛ ampa wɔɔhene enti sɛ akanie ba yɛtumi ɛde ma wo nti so ɔbɛha yɛ otwi kasa bi sɛ abrante we de ne ho ɔhene o yɛka sɛ obi ho ɔhene a na kyɛ sɛ baabi a ɛden sɛ yɛbɛwura no obɛwura ɛwɔ mmerɛmmerɛ koraa ɛkwan a ɛmmerɛ so asɛm a ebi a ne ka ɛyɛ obi dodoɔ bi ɛden no ɔno no ɔbɛka adwuma a ne yɛ amanfoɔ brɛ ho no wɔyɛ ne tietietie koraa ɛkyerɛ sɛ saa nipa no ɔhene ɔwɔ esu bi a wɔde ɛbɔ ne nkɔɔfoɔ ho ban ɔwɔ su bi a wɔde hwehwɛ yiyɛ ɛde ma ne manfoɔ enti saa abasɛm wei ɛso saa ɛsisɛm wei ɛso saa tebea ahodoɔ wei so ɛna yɛmpanifoɔ nyaa ɛgyinaeɛ ɛnwene edin yɛ a yɛfrɛ no ɔdehyeɛ ne edin a yɛfrɛ no sɛ ɔhene aha ɛyɛ asanteman so tv si yɛtena sise a na ɛyɛ amammerɛ mu adesua yɛbakɔsɛm edin ahodoɔ asekyerɛ nkuro ahodoɔ asekyerɛ ɛbɛ ahodoɔ abɔseɛ ɛne bibi bia ɛfa amammerɛ ho ne titire ɛne asanteman amammerɛ asanteman so tv yɛbotaeɛ ɛne sɛ
yɛne mu nyinaa bɛto abasako mu na yɛama yɛn kasa ɛne yɛn amammerɛ ɛso. Me a medi dwumadie ho kyea me medin a megye so ne Ɔbrempɔn Nana Kwadwo Dankwa. Ɛnɛ deɛ misi ha na makyea mo. Yɛbɛhyia biom. Pia. Times are changing. Ghana mine, mabusia panyin me so asempa na nam. Kane na ne etitie mo rem, ne esi dan wi ana so moso no nso adane adesoa. Enne de Adabov company wa Asante memu abedom ye. Amedan so bo ayemre. Enchanse awodo apapapa. Wodi gudan so medan home ebi de say long span self lock, IBR, housing standard, Erotiles and shingles, steel trusses and woodworks, roofing sheets, squares, afei roofing nails. Ni nyina dan ho niema Adabov company e de abeboaye. Yon office ankasa ewo ehwea overseas junction ena baby adwumakue factory nankasa wo no eye infensi a ye ben moba asoro no e ma remfi say wanim di fo wo mo de sanchensi ebegu dan so e de ama wo empo se wuni obi a ubetimi afre yen ewo 0245385109 Adabov company limited say ye dan so body a ene na wo mo eye osimpitimpirimpi. Asante TV, yes, so mosompa.